eni atemdidi a obedi ne yire ne ntokwa one ewie yama ahwefo eni atiefo nyina adwo eba Sompa Asem Mpe Nipa so dia santema agiatum dia Ghana man agiatum dia wiasema nyina se ye ni a chenku a yɛde atumpan ɛkyɛ yɛ kasase yɛn ne funtum pa katachie yɛn ne srebia bonchina na yɛn ne atwetwe kodiawu a yɛtwɛn yɛn ansa ne yakosa Sompa Asem Mpe Nipa no yaba na yaba sikofans sikofans ideas na wakoduma samoa owihwa mfidie Emma Tromo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba enya sanketu akra yeni agigimsu yeni atitinsuo nani Emma na nida hokroje enya asem ketu akra yeku akoyanim yanim ten enna yekro na ye ka kire obi bia se ka kire obi na obi so kan kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no de asantema agiatum de Ghana magiatum de wiasema nyina se ye no yaba na yaba enya asem ketua medical ka kire se dwumadie we so ha na abetem panisem aha na abetem komode aha na afutu sem mu ohwam na tetena brabo ye de bebrew enya asem ketua akra bronya chibosomia edikai no ne da etoso edu ensia enene eye 16 January 2025 Krupo Twedia Pobasa Yadom wakutwa nsuo ne nanka nsuo ono enne bossa day enya asem ketua kra na nonso ba pausima aduenu miensa ewo Sompa 93.1 yeko akoyanim we ya Sompa Asem Mpe Nipa ye obi ka kira santeman ye obi kira santeman dwumadi obati omra samonka sa ena the nation sanka wofalumba obati ne ka ewo dwumadi ewe so dwumadie bi abrewati abaye na nwumire nti no wo home kakra se de beya ne no enkota na enkofam eno beti abrewati ya enka ewo odrosomimu eso eno ti ohome kakra kokosa chi Fletcher ene kwata bisa Isaac omini producer say ne omo eya dwuma enya asem ketu akromo ba dwuma pa wadawuruma ene anya bi ede agu apaso ne betu no sre ene abasa ede amawo ha ne besu ade ade afiri mu na dachi ankwama bi no wankoto asem na wankoto fenam ukọ master control room waso a Kevin Oyata wone azuka wadawuruma ena social media applications no Facebook, YouTube and Twitter no ye di atwagu enso ewo so eno nti subscribe share afoforo nhwebi na wontie bi enso emfa free wo na Sompa TV wo mo wadawuruma Asem Mpe Nipa wo mo de ye totototo so no na Asem Mpe Nipa enam Sompa TV so no David ene ekoba Jesse Sempremo Bema wo mo wadawuruma ende di atwagu ewo Sompa TV no so no ninti foso Osei Aboagye Oforisuo menam tiadwam nam de Asem Mpe Nipa ekobose asase so cancer pure campaign ene yeko akoyanim enya asem keto akra omna samo bibia boko de Oforisuo be ma nyankopon adom ene ya wada nyame ahwohwo ye na fiti adwada beto se na so de etwa no nti enti atenkambo ni bia nipa de ho a wo mu a hu de bedodo nkaka nenso anya de open na obenya wasase so nipa no eno so sai no eka nipa brabo Oforisuo ne eka ne se ne mfa yakokese ma me ankasa mabusu agakrom me papa no ofase pani akuabo atema friend ma me Fatima na no wakanchina gu na no senkramofo de se de mama me city edika kosiu ansana eche ntutu ebi ho a yaye nti nyame yadoma kanchina gu na wo wuye no ocha na na wotweda agakrom be poso sekire be poso udu be poso ada also Pablo chefu fie eho to ocha na ye chance na 1 week ni hu kwan e be fa so a ayi no ebe nto ocha ano papa wo agakrom sekire sekire se wo sekire na mso sekire na me fie na menyini yenti mfa ho ni agro papa fie na menyi o na tete be ko be poso kire me ko be poso kire sekire be poso ano papa iti so fa no yenti atenkambo ni bia yatiefo ni ahwefo na yebo mpa ya mo se nyankopon mo ahosan no mo sebe ahoden na de bi mo empower yeda no mo nkoso no mu ni yachi sa bebia beko bi o mu ni yachi ne ye ho ma mo so ho ma ye
yencha na free okay na free hunta hu ashta free okay na se mi hu na che ko fashe bi okay na bi na nkosi ne kina de na wa ba bedu te na free bi obi a na cha yenko en mofo so okay the nation sank bibia boko ya awurade ayade ode nkwa cheketre mata abojo moje die se e ko gugu ati meche tu park na eje ja se woni eje ja se woni se ati sta no ya kesi na ta ugu ko you know the bepo anim aso ye kon mu na watch our prophetess Elizabeth Dankwa okay nyame pe awurade inshallah obolo homodin se na me mama ni ta hotel be obi amechia no ya mtransa na me de yakọ kese ya magos ne mpatem ko ya ma hene da fom man ko jema sanse no me bombe se ni obeba be ni papa so no anastela me de wako se na na kan ye wa hye ato de bo hye de hempa bia bo obedi so okay ya ma akotote di amaye ndi ya enya betranse afutusem no na ye hwe ne musa beba na yeso etima ko akoye ni nti ye twen ne ade ba ne okay ene ye bekọ no kukri efiri se ene nsem no ye ka kire tiefuo nyina se ansa na ye bekọ ahomegye mu no buro nya ahomegye mu no ye case ba ko bi a na DNA ewo mu a ene test no blueprint for de hard copy no de aba na copy no omode aba no na wo se omudi akiri no ombo bekenkai de mayen sese ho na aka ye bekenkai em se story na empatase ho em se omamanfo pinu na kasa ho saa asem no ada akosisen monka makomanto yam bese no DNA no efiri UK ababa beduru visa blueprint for no madwuma yo no koka UK ansana asaba Ghana to madwuma no efeye papa eno tie besrese modi adwuma breye sa ya munya abotre firi ya ha no ye di abotre na eye bibia na duru babi na se opentem a wanhwe ye ene pa bia ewo se ye tase no bia ne yakwa akosa ho eno tie besro mo amdu madwuma breye no se ya yesu yi nipa kakro yesu ye home kakro ye besre mo pi e basa yesu ye ho be ho haye kakra na ye nwa baba akoso a ukodi nsenseme wo Iraq yana Iraq no wono so baba bedu na ensem kan kakra ewom duru baabi a se enipa se odansuom na wiyinu a ebeto konkon so a ne ho wo no na no so ewo sa ne nipa te meni bi enti ameka sa asemwe na producers abomani a kire me sa baba wa na we se bibia gu masum enu ti no yentwen omse dadwoada ode no ba ba kire na nipa ye de ma wo mu no musumo yi aye se yeso yaye bi Sompa Asem Mpe Nipa yeso yakon akoye nim orofo enne afutu sem a ye de ebre wono se eduru baabi a ye susu dwendwene ho eku nipa na ansa na ye beka se obi adwene no na asem bi hanopa na nafutu sem a mede ebre wono se yesi obi adwene no ewo mu mienu na baako na mepone enne anwumire pese meka ho asem se yekase obi adwene na odwene akoya de papa bi odwene na bia wakosini da bi nanso enenye ho na meka ehwe eduru baabi abrantie bi ebo nwom so ohia ma adwendwen me yonko pa saa nwom no eye me deyie papa eno ti se yenya adwendwen no a odofo bibi betumi ahayen ama ya adwene ho atechema eno ti yensusu emfa yensa ensu ya no yensusu emfa yensa ensum ya no entna danchem yenya isaade no na yanya isaade no a adwendwene ebetumi akun ne bekum sunsum orofo ye ameka no adwendwene kunipa bebre afiri atiasefo asase so esanse adwendwene no a wo dwene no ennepa bia no opese wonya wanya no nti no atumi akuno agene nkwa orofo eduru baabi a ahokire ani hia timi de adwendwene to nipa so
ye yi America ye na wo biti blue kios bi osmuntie de Oforisuo Aboagye eka no esan se adwuma bia ye yi na di afiri mu esan se adwuma bia na wo ya na onya kakra de tu ni bottom orofo ye yi na di ye pam no firi adwuma mu adwendwena beto no so adwendwena beto no so no amase se no waso de afiri ni nipa tebiam amase se wo hu se wo konanim ohun se oba na chi adwendwena to no so eduru baabi nipa kura kasa ne ho a wonte efiri se baabi na adwene no da no eno te eduru baabi a wo behia nipa bi no wa unim se na ni tawani mpa enso so no wo bedua ka se Oforisuo nti wa hu mo se baabi a me adwene fa no orofo na anwumire mafutu sem a mede emma odede bi ni se eduru baabi a yenya adwendwene yentu bingu se kasa de asie nyina ne de bekọ adwendwene mu a wodofo ye behwere ye nkwane ye begya wiase ho se ya to adwendwene bi anwu abi an Nyankopọ ahyehye ne pa bi wani mu a ye kọ akọfa o eno ti se kokoba ne se de asie nti ya de kọ adwendwene de asie nti ya adwene ho pi e de ensa asia no aye honho a wodofo ya nhwe yi a ye begya wiase ho be mana wo gya wo no waba no kwan no wo fa aso gya wo no odofo adane wadwendwen epepi no se be magya waba no anhwe ye na fa na adwene mu pe adwendwen na man wo ya no etumite saa eno ti sa abre ya me no kasa asi yakọ ankafo a ba bi ayadefo mo adwene mu hawo mo ewo no a na se ebusa dokotafo mpanifo na wo ho no a enipa wo ho no ema doso echen memma no efiri se awade bi a wokọ ye no atete bi a ne kunu de ne famu atete bi a ne yire de ne famu no orofo ekofa adwendwen beto no so enu nti ama na adwene ate wo ya na te epepi no broken heart no beba na de man ba pi no eya adwendwene na ma broken heart no eba na broken heart na kire no wanhwe yi na wo ya na te etepe obekọ ankafo eno ti sa adwendwene tumi ku nipa dia na sa adwendwene tumi se nipa dia orofo ena futu se ma meka chon se yenti adwendwene so na yentu bingu na duru baabi anya de bofo ko wura mu nyina na ohun no obeka o duru baabi atumi so obi awie suku duru baabi atumi so awie suku pon na nso so wananti atru application CV no wode akwa enso so onya dwuma no wayo na saa dwendwen wo tumi mabema kwabrane dane kwawinsani adwendwen wo etumi mabema de ne ho kwhye nu boni enumu eno ti wo badwene wo se mawie suku a wo se ka metumi nya adwuma ye na nso so mi kotire betre mi nya adwuma bi nyenti no hwe ba bia mababa behye and example ankasa pa enhweso dua pa betumi aka cho se ukokumase mountain so a emrante ne maba wa bia sabia ku sabia nya do wode wo ho hye no bonim no ya na abekwa akotietim no na ebi awie suku pompa nanso adwuma wa nya nyontemti orofo ayokoguro nti abu akoto enya tire ama amanfo do mo akohye nsanom eni wi eni cocaine num esanse adwuma bi a wo wi suku wa nwanyo enu nti akodane adwendwene edi ama wo mo enu nti o mabrabo akwa basa eno ena meka chi odede bi se ne adwendwen ababe towo so enam bibi nti se odwina ensi so enam bibi nti eduru baabi ade o pe a wontumi enyaye no nti no adane wadwendwene no eno na anwumire meka chiro se ema adwendwene emma meto so ema honhon ema meto so yentu adwendwene ni bingu se yetu adwendwene ni bigu a krupo twedi apomba se yi adom senti a wo bowu edo ba wiase no de dani mu ho no obemu akwa akokofa eni hu awu enhye ho akonfo efisa dodo no a
ɛna adwene nnwoma bi ho na wadi wɔn ho awu ɛno nti na meka to dede bi na anwumere sɛ yɛnhwɛ yɛabrabɔ yie ne yɛnto adwendwene bigu sɛ yɛto adwendwene no bigu a ɔdɔfo Nyankopɔn a ɔbɔɔ yɛ no ɔbɛyi afiri mfuturom na wadi yakosi mapɔma so ama abrabɔ no yɛnso yɛso yɛatumi asɛ bi ɛyɛ me modɔfo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo ne nti Oforisuo de ne sanka ya radin sha ne ne so de aba na onhyira Syria chorus nyina se ewi a omso be fra ba dwumadie so afi kodun kansan lewe nyame pa eye kwasi ade di yanimi odi ne maame awoda e de ama no ba bia ne school no na wafa saa akonya no so no wabie ne fie ano nso e de ache ne maame nso so abrosa na wasie no yes o de ache ne maame so e da kwaku when ye fra na wo ye pa kodun kansan no wa ya ade ama wasie agumi pa bia so na yenkoja ne so man ye fe ya otom de bi wa abrabɔ mu a adwendwene ye nanso ni pii no e de nipa ko wie ba bi a eni kwan se omugo wie obi atonsa wie mu nne abrabɔ hyase no onim nsa wie eye ni obi di aye no ho adwendwene na de na ko wura ho oba bi ade a wodi aye ba ma bi ene watorope ba ma bi ade a wodi aye oba bi ene wabodam nim lady bi wo ahoju area a watu kwan akotena Dubai ko bobra akura na ni yede na wo bobra nice lady o ena kakra wonya ni odi bire ni sister so mo mfa mo sese bi wo na chima no omoje kama no ma na so yaduru ha omoje kama ye wiye no se ba bi aduru de ya wiye eko bi ano no makope ba bi atuna store mu na mabombra obeduru ya sister na diska no obaya wanya Asem Mpe bi anka nkire no odikoto abusunya ni ma ne omga ye na nye wa wuni ti na ayede afage ni ti na wadan ne nsa we ye bia no awunhia ge wase ne kura again na atro no je na hwe ne skin hwe ni padua udim se no wo ye oba na oba wo pe brabo akoboa ne kakra no nim se nkati masifie e de sebita fra de store ahyem na wo abaso oba ba betena no na nka abusua kura ba omso nya ba bia da na obeduru ya diska no abusua nso meka bibi mani nti a ye wonu ya nti ekwese hwan na afage idimbra esi otwa 2 pe ne obaye ne ho no ujia na akra wura ho adwendwene ho senga sister ehunu se wiase no bibi foforo wo yanima biribia nti ode aye ne na anyansasua na mesua wo mu se memfa mabusua nyama de ebiem afede me amapema komanimu a bia nka ne yawie ya nwie no na no so yemusa se nipa nyina na wo sa adwene no nipa nyina na wo sa akoma no ana adwendwene ho bia du obi akowie minimo obi a wayada yi ne ho asiwa se me hwe me kuni na niema bedane me hwe me yiri na niema bedane eduru tama niema adane no wadane chia ma na da mintimi no ntena biem o ba akokora me hwe wote bia na mintimi no ntena biem o mpe life mintimi o hwe ko odu a wo bo na tan nenso udi fi no ana aye fita adwuma ahwe no abeduru ba bia waduri wan kantim wo ba dwene ho agigya wa abrabom eno ne ye ka jo se ti adwendwen ne so ade am de kyekire me ho wure wo wiase ne se unipa a wo pese me nsasi from da bia me prove a chose awurade aye bi so wo ye nipa ata adwene sa ne wo se de adwendwen bere wo no otokune watuma ko akwanim ampa ne yasie no eya wo kirem kire ne otenchen etimi wura ne man kase na wo ti wei nanso so wan ti adwendwen ne so a ene ma du be ye wo wiase no dwene wan won ti ase ya obi adwene ama ye kasa anadwi o so be poison obi gbade ode na ye ne yama na adwene ho afa de be adwene kosi yanse kunu kune ndi anadwi wafa no ho adwene se nsu a oba na ebe no na be ma na ebe no no wo poison na na aduane a waye wo poison na ye ka tro se susu dwene no anko sa abia ho simpo adwene da so wo tirima jem na kokko wanim na adwentwi de nipa wie ba bia wo mpe ya wo ba bi de ba ma bia simu a okura asedi sesi asa anadwi o twen opon adwuma a onim ba bia ofa o tena da na egu no so na ne kra ame e pa cho na ye ka tro se iya susu dwene ne yasie ho ahwe we be lead you no yenkofo ni bi da afiase o ye ko hokobu so mse de na aye no wase obande ye mentman control mu bra wase be ma ne ye mentman control mu bra me twen se kan no ene ba bi odayi o di ye se aya asem ni sisa ma abonto yam ne susu dwene wan hwe ya be ba be se wo life e be se wo suban untimi nkonko wani mabrabom entra nkofo atwa to so no wan kantim na so be ye ni nyina ho adwuma ba bia wo eni kwan se wo kro no na wo beko ya na madam fu bi frɛ me
was all social media is to be a and no be a dinner tema 1 2 again. Yanga so again, almost say, just I mean, when you any parents social, what friendly Panama, Nipana said did not turn physical, when Nimno so, I know my broker 1 year ago, or Sava must have a voice, and say, Bob, you know, I mean, one day. And no, sorry, I'm my team for a car or do no pogo. Kukunipa. And we video. And was added to our terms, I didn't mean into a coho who could do one way video. To me, dying none of my friend to the bottom, and my business house by me, name when you're out here. Iniquasiachi. No man saying is as a way, Iniquasiachi, no vision, no focus, no, or man saying, no, near my brain, I in media and some waffle for one side of your one can was and so some more shen your moon, dear Babatoso, Sana be before you be paid. But would do a mochia, we see a crown a papano, a bed Daniel who's about for said you know I do a foot is in the mind. Inti nyene ho me ndi dudu achi no anya bone se de awurade asem kae no ya besre nya wo dwene ne ya besre ya bibi hya ne so obi adwena ma hya ne so ma ontimi nsole wakankopa adwuma mponye obi adwena ma hya ne so ma ontimi mmɔ ne ho so obi adwena ma ontimi nkeka ne ho se de opeso okeka ne ho firi se osusu se ofiri se okae se ne nkofo aye no a ontimi nya ne ho we ibacho and the futu sam ne se sole waka Primko wanim to ne asie bi tugu ne beye yie bre bi tufu wa ho me se no obi si wo ja obi amana kowu se no oja amakwan abeda no amane wo sika chen wo no na abefa di sa ma me ne ka se nko odwene a ko betete aye tantantan kan yo beba behwe ne beba na ne ho nya ne fe obesan ne ho akọ susudwene ne besi uye susudwene ne beye yie susudwene na won sa beka biem susudwene ne ye wo de ane beba tiawa yawo okay enu ti yanto adwendwene bi mu asena grupo twedi ampon beda nanim onyam edi omra samwa Oforisuo be ma yemfa ncha kase ma yetifo ene ya hwefo mo hwe yen ene ye fansi nyina ya hemfo mo hwe yen dunu me se ya nyo kumasefo nko because a program na kwa chire oh yeah be phone line to ma baby ani pa be free na no so be free so free se Cote d'Ivoire sa be Ghana de ya cover bebre ti ya che obi bia ba se wuduru aliboa ya che se waduru boda onyi no free yeah no Oforisuo be sere we de ma mfa ntwam wo mo frɛ no ya ka sa asem ya ka mo fra mo bre mo ntwe mo fra mo bre pa o enti ya na ofra wa fidie no ya na feedback no wo de low TV no ana twon ho kra ni nko no bi abete wonka ya kasa asemu sa yi se basa ya na ya ko mo fra mo bre ya nya ne sa Oforisuo na adwendwe asem a wo kan de edi wo na nipa betimi na wutimi nso a eye ebebo nya adwen bia na ese wo dwen emu oya de Oforisuo na uka se mbese ohia adwen eye ohia because aboa achichide na damfo ne asoroboa na asoroboa so mse ne bibi wi na asoroboa so de so wani tu ase so na betu akosese obe na yi nti aboa namfo na namfo ye mienu ba ko ya asoroboa na ba ko ye pete nti ekoba se esese achichide ko ayi ni bi na achichide so bede na wakosoro nti woni ayi ye friend say pete dwena ho ko no mu su se na achichide ze no wadanfo pa na sebe aboa soroboa na yie bede na wako oni pete dwene ho na pete ai achichide ka chenje o hadwe wanko bi kura nya hwe na memo wade bi na wo ba na mini ya boto bi da ya na de akoma asoroboa mame na minim kwanya ya ka se de be yi ni nti adwen no sa adwen ni bi nene ya wote wa ise se wodwen dume bi ampa Oforisuo ya na wawie school tifi mu odede ba wotimi trase etenke no ma bi a ohun se se wo hwe achichede de o si krake na dwen no ana odin etu ose oba na miniwa boto na eda no fa kokoma asoroboa se menam kwa so na eden me ba not measure so no na eden oshem anyame na mabe etu oba ya achichede ni ho no ena de achichede ka kire no so ye to de ne more resuo mu se gbo ena de froso kwa ena de ma asoroboa se wo achichede se obeba na emu mini kan fa sa de we fa bro de fa ye wayi
ti asrobo ekubia no ose nyime na maba no chichide me na maba no odwen adwen pa so ho adwen eya adwen kese eti nya adwen bi a obi agya wo mimi hu so obi agya obi no koka na no a emu oye wo fo so nenso enyo na ma 6 boy o enyo na ma 7 boy nyankopɔn ahyehyɛ dada na nipa bɛto aso emmerɛ no nyame he ade bi ade bɛkya ade bɛsɛ be nyame yɛ ade foforo nipa brabom batu hu nti meme na meka ma asɛm so fo so yɛ ne yɛte yi obi sine yɛn so asine bi yɛkuta yɛ ne yɛpɛ ne saa because ne obi ana anya ne saa ampa mante katachok be ma ka asɛm sɛ wukunu nye nko an wɔhwɛ bɛɛma yɛ nti wohwɛ ahwɛ obi ni ha wakoto aduro e de akɔhyɛ dem sɛ obeku ho obi timi ku ne ho no wagya ne ma ho obi timi dwena no waku ne ho na ɔma nkora no nso aduro ne bia nom sɛ me mɛtena se deɛ me ne me manyina yɛ kɔ wei emfaso bɛ pa na wɔ saa deɛ wei so ɛnɛ na mehwɛ me nwa yɛ abo ama ne ayi bi a da TikTok na wɔyɛ ya kyɛ na metwɛn na ɔne yɛnua ɔhɔ ma hin de adubuakye na yɛ program anopa na wɔ ka akonta afutuo no mesi to still de bia nkwasa de nkwa wi nom nsa nom ti afutu sɛm ne yɛntu biem opa kora fa ti kwhyɛ kaase yɛmfa ho ofo so odu mra bi a wonte na se ba de ɔka no so sanete afutu sɛm a yɛtu obi de yɛ adwuma paa o awsa na no obi fra yɛ wɔ se na ɔyɛ amroba wanka amroba no ɔso ɔbɛyɛ saa Sompa kyɛdeɛ no enum na ɛda wotie ye ɛna ogyae obi nso atie afutu sɛm yɛ wɔso ntimi nyae enti wo a wo dwen no ne wakoku ho agya wo ma no two trouble one god bɛma na gyaw ampa yɛnim nkurɔfoɔ bi ampa ɔmo brɛ mɛma ho supporto mɛma ndo ɔmo asim but ɔmo sin ka tie afutu sɛm no ɛna ɔfɔ so mɛma na ɛbɛge sɛ wonya nipa so masi yankɔpɛ sanso na sabe mpredwasa bɛma bi asoso bɛmu dina kodura brochire koduru ya wonu mom ya bɔ no bɛma ni mom wamia bɔ bɛma ni mom abetra no no te wo ɛna ɛdɛ ɔtoto ayampe a ɛkyerɛ bɛma no wa nanso kade we ka wudu sambeni anka obetima ye no ma bi emfata obetima dwene na nye nipa nyina na timi ɛno nti na yɛte a yɛtufu sɛ ampa ebesi utwumu tɛka nipa brabɔ adwendwen de nipa de especially Ghana ha de wo beto wa no ma na so onwe a de bɛde na wo nwe wo so wo bedwen na bebi adwen ne kɔ no sɛ wo kodi hu awu wo kɔ hwia sɛ de agu obi so wo kɔ twese kan wo kɔ tutuo enwa ba ma adwa menka busuafo ya polisi ni je na dwen woni timi nya ne sɛ mehu yanka kechi mehu yanka susuma sa kasa no emra ukasa mi hu yanka obi a wadi boni bi ahwe na no kesi ewisu ye nwa ba man ye wo kɔ afuom ya one ne yiri gya ya wo masa ka bom ya wo kɔ afuom akutu banche akosu ameko na yenkogya me na yenko je de sha wade ne aka bom bibia na kede ba biem na asi ofoso ya na brunsam ne agya ni na ne de akɔhye no de ne kɔ afuom akutwo ba nipa da sani bia mpa asɛm na ato ne mu ɔya o classmate wo mu anu mu wie skampa mu kɔ animu na nso de sɛbem preduasa afuo mu ana yɛde wo kɔ tubo nyankopɔn mmerɛ no ɛyɛ mmere papa na me hyehyɛ ha de bia me kam sɛ aban bɛkɔ aban yɛ ɔba yi ɛwɔ de bɛ benefit no wotu mu tan anakufo do kɔ yi de ɔba yɛ benefit obi ɔhɔ na obi nhyira ba yɛ ono bi enti mmere no edi adanadane ye enti edu mmere bi adwendwen no dwene de akyehede adwene ye ne bi na fa ba obra because akyehede de be de nanka wakosoro akoye yie nanso odwene kese wanwen ne wura ho se ade na me nkrofo nya akɔ yie bi odua yi soro na me de mintimi nko bi akyehede adwene saa ne mo wodwene se wodwene kese se meso me kopi enti onya saa adwene na pa otimi kɔ yie ni ɛne yɛ kan fɔma nipa da sani bi a wotie ampa adwendwen ne deɛ yɛntimi ntra nkasa mɛnwe wobɛdwen na adwen ne ɔmu ahodoɔ bebree dwen adwen a ofisi bɛtimi de wakɔ anim na mu adwen a wokɔhwi asɛ de agu obi so adwen a wokɔku ho na wama ɔma bia nom adwen a sɛ bi wokɔku bɛrima no adwen a wokɔku ɔbaa no mesɛnyɛ no ɛnɛ wɔn a wɔda prison obi wɔ sɛ yie ehu yanka
nanso ye ho hwe enye ye enti madaroma afutu sem wi aduro beje watrema epam chopi obi a wotie yen wa wontie ye da na afi na wo betie ne yesrew adwendwen de ho utwu ta obadwen ne mmadrew eno de yenhwe yenyi ne yemfa ho to nyame so na hyebe hyesafo no ono ankasa na yedai ene awurade. Okay, onyama adwendwen me yonkopa. Yama adwendwen me yonkopa wo yama adwendwen me yonkopa no yama adwendwen me yonkopa. No de Hey, Igor. Hey, then you cook. Eroti, Unyakobeka. Eroti, Yakacho de Debi say, Yawa Mingu. Na Uhia di adwendwen eba. Duru baby atis adie bi a wo hwehwe won san kan bi utime dwene ma ne broso. Enyo oba bema bi a wo gya wontie o, na abadwene broso na wabodam o. Duru baby a yentu adwendwen ni bi mu. Shebre sesafo ene ewurade. 05513131 05513131 0548 0548 na yenkon homa ne so yenko ne ne ahwefo ne atiefo so kwatwetwe komo hele. Hello bana Baby afrefre udin ni ko Jesus kwadwo yentie o na asema ni bai na agwenyo ho mbe nyambe na ya amcha kusa na cha ba na yi ya ko manya ampa ita kuni bisa ni bana ti abunya kudumi ne msalma kana nan bitua akono mta ko jawa ko ya di bisu papa bole wadanko kitime mana ko ne wale mana yirene wale ni deme papa nya wale ne papa kama chama wako mata madiko tu kasi ekiana kwa nitaona ndio mungu manu eti miteta ni jamii nita kana mimi dada hapa nitu kwa ndangwa janda kupata na kupa chuo na hu akamia kwa kama kwa mimi mudi kama ndio kwa hello Yaw Osei Aboagye. yey Media. Me congrana crazy. Mr. Enoch aka Nana One Collections Bako ke. Na obozo ye ana Sompa asiefo daye mi na nan ana aba me so adwuma me se me na no mo ye no mo mpe. Omo so ma tia ise men time frame na die man fra omo ne me de fa nje obozo ana me ka kire Sompa tie ko mo won kwan ne na se na wa ne ma frɛ ndi so mo tie ne tagbe de ko bu ma ki na obozo ye o hiame agendere nga tambe ya kaya mire no kan ka metoya ta mi kan ho na ya kama akwatiri na agendere nka sabie nka nipa wutumi gaya nka ye na ni gaba ya de oboso ye wo agendere ana ye wo adwene ye wo sa wo dwene na ye wo sa wo dwene nka ba ya mali pa bi asa obadwen ni se obadwen se anya wa ane mpesa ko ka onyo bu animre ya mene ka sai abaya bi dia branchi jesu ne last secret wa kun ya ma abaya so kwa ka ndara frena ne podum obo se bede no onye nti ana mo to bi a wuti ade asendire be brawo ne e wunye ntu ye bia men tentem nkoki na san dia de so ade to 1000 da to so dia kafera obo se me da se no okay hello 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 yo baby afrefre udi
ba cho we e fe me champo me ka se fere ija ka ye omo na samo e ka na se bi na so ho pa na me se abot ni ye nyanti na e dia kwa ku bi be ni kwan ke e no kure na ofo so mbe se bi sa se eno no sa e dia kwa ku bi ni nye solution bia so na de ne bi se san ka mi mu yanka enti e shama de ni fi an san ka so mi mu yanka na ti so solution bi wona se nani ni ya e bi ti na so wa e se ni se de ya ade ni fi e da ma ti no okay hello yentio hello me pacho e fe me Jacob ya ka se fi aguna Jacob ya wutie me mi pacho ai twen ho free TV no hom yeni nkomo e fe me Jacob ya ena me say twen ho free TV no hom yeni pacho onyama jinjuna mpa aya asem na nnu chere se ko ju ewu sa because ku ya ni ngiro benya ya da mo atipa wa se mo kan ye die aboa papa ene mo se mo de bai papa mo ya die pa insurance kamo ma kai ma se mbi etwa mu pa asembe na etwa mu ya da mo awakai ate Jacob ya gina so ai ipa to asembe mo se na mo de bai numere ni de e de pa onyama dwindwina o onyama dwindwina na ti bi esu kunu nyansa pa enti e to bia fa atitide nyansa e bi no de bone bra ye fa se abe bo aye nyina ya da mo ase enye numere nsa mo amode aba hello baby afrefre wudi hello otimenka hello ya nan hello good evening majo so katachi baby afrefre wudi hello good evening hello baby afrefre wudi what is happening yentio I mate yentio panipa majo so katachi he na afrefre wudi bato mi sisi kuma si ya yentio bato yo mun ne da mo mun se ko ta kana se ko su e ya se wono a den ko so den wana o den